Oya TVGH. Na bibi abako. Na ayima me mo ye ubeko bia na. Me check ya share metimi akwa. So ye ne de so tibi ko bi o. Aye ne de wan ko bia. Ayi so offer senchire kura be ko bi. Sir. I no offer kakali frame. Hey, me tell catch papa. Bakakali o. Ana offer ya don fe. Aye. Oh, okay. Offer ya don fe so frame. Ayi na wu. Why be? Ayi offer koko. Sa ko ni so dia ma fo wuto. Offer meko na wu. Hey. Ana ese ayi offer nchine so wu. Onu so wu. Ana ayi yadi nchine so wu. Hey. Ya ma fo wu o. Eti ko mo pa ya na me pese mesi wo. Ma fo wu o. Me pese mesi wo because abey fo ni dos. Ayi na se ayi na so kwa bichi ayi. Ge ya no te. E ya ko ayi afuom afukese no no. Ayi amantri. Obosi amantri kwa bichi. Eti onu ni kwa brochire pa na eti me so me wo Ghana. Hwe. Amantri ko. Ya me se me ye word na me ko. Hey. Amantri ko. We are sepa. Inofa. Ifa na ese wo se. Se ma kwasha ayi wono. Abono ho no. Ah. I also me ye fish pond bi ho. Oh, okay. Me dua fish. I want to say my culture say you be ba onye. Ese. Ayo. Eya pa. Eya pa. Go. Fish pond. Go. Ana, we your fish pond no pa na abo na ewu ko awa wo sa ti ku abo na. Ha. Obi amasuma. Oya de mama flower on fa ko no. Ade. Nene. Me wo pa. Wo fa be. Wo fa na be no me wo de wo fa. Ade. Me ade. Ade no ba no obi no obi tuti mbebo na so. Ade na wo ni obi yire ti anu mo ti nkomo. Wo so nim so wa wale. Masa ma men ka asem nkyerɛw. Wuni me. Ade na obi no obi tuti mbebo enipa na so nsa. Awso de ti obi ege wo ne ti aholo bo no. Na so ade nti na so so bai won chia na wo mbisa asem na se. Me bisa asem. Won chia na wo mbisa asem. Nim so ba ni brama ti wa de ya wo silipe. So wo ye nyansani anka wo nwene sa ade no. Wo ye nyansani ko na wo ye si. Wo ye nyansani masa wo de wa asem ba be so. So what the was some bad so on. I know it. Yes, na kwala kitikiti wo hange say. Rasa wanya. Hey, nyabutre mi kebi amo nyabutre. Me be so the musa ni na shi na. Asi ajon o again. Again, mami, no. Uboy no. Na uboy no. Na wasu ni. Wani. Aha, eso. Bla, eye bibi. Me wo faase no. Na ya na agya ya dwinkyene wawu. Aha. Ani eto ne ye pa ne yie ne ho niema. Meti wa me sa brante ye gini nsa. Me wo faase ya suntan. Adai. Etu wo na wo. Dabio. Nyabutre. Ye ka asem nyabutre. Ye sesi asem nyabutre. Enya abonten na mo beku santoko. Enya ma mo akokoduro pa o. Ras, ese mo kofi. Na mo ka sa asem we. Na wo kofo ba no wo. Sedem utu abo. You live in a grass house. Ras, na me ka utie. Tie untie. Hwe ikroma fo obi a na ehwe mu. Hey. Mane me na yesa. Tie ras nyabutre. Mane me na yesa. Wo ye be ma mo kofi na mo kaka sa asem we. Ewiase atie bisa. Eno ne asem. Ka wo ba ye no papa mu ana ko watia. No bisa. Ya kire wase no hu asem isi bre. I am ignorant. If you have ignorance, we have to. What you say? Tie wafun. Nti ese munya abutre na mu kofi na. Martin, wo da best kofi. No so next time. Next time Biblia wo be ese obisa. Mambo no. Ose be si jaina be si na wo no. Masa oso. Tie kofie otina na waba. Koko. So flop. Why you be confusion. Unku ade na. Ye na how. Confusion jabe. Opinion wa fati asa na ko. Mama ncha obe o hangu oto akere. Ati mo kume. Why asruwa? Asruwa ye fo ya fa musuo ye jawa ye jasam.
Kwasi asema. Nkwasa asem nka ho nsia nkwala ntare da. Da bia atare aso chen na ntɔkɔnkunu. Eno na mebushi afo wudi gare. Ikroma ye wudi ebe yiwe fia ebe twu. Wudi ahwe. Da bia ntɔkɔ na wudi befu. Wo so akwala bɔne onfɔ na no nam. Fa na ma obetumi awe. O fo wasem ko. Obere. Ayo se mi so. Hwe nya ohange unu kura so me butu se. Ube butume. Wudi me chama buo. Wani buti. Hwe wudi me chia. Onyaye Ma bo se ma ke se e bobo. Onyaye agbeni. Ayigbeni na obe ka. Nkese ayigbeni. Nkese ni ayigbeni. So think kan so kankan. Flesh man like you. Medium cause yourself. Oya Astro Oya TVGH. Like, subscribe, share, and comment.